Kumasin Crow back where frog KWAMO na ewudi sem kese pa akoso bread bia ono ankasa ni nua twetwomucho woni ne fi ma me ba ko yefun ba ko atimi atwese kan e de atwa ne ti message like ya TV my na sanso subscribe ma na sa wo so mani pa ba ko mienu mi nsa bi na wo mo nso ehu ne ekoso ye ahweye e wo Ghana mem ha wada ne nua ne se wo mo nkwafuom odi ne nua na ja so no ye pani e na ne nua keto ne di nanim e di ne ntente sa se kan ye hye na chi no wo twe ye na wo di twa ne nua ne ti se ten e de to aposifo wura ma wo nsa ka abrantie ne ni di nkomo no abrantie pa kire se e ye honhom bi na ne kasa ye se wo ndi se adwuma no wow na e ye ne kuro mu nsamafo ana se e ye drop hey god e ya honhom bi na ne ni di nkomo hye no se won twa ne nua ne ti e de fo kopie mu a me enti o mo nim nsam ni bra na dwumu da ho oye okay mesre bi se wo mesre maka se bibia anya pepepe sa okay neso o yare bibia anya pepepe sa kakra wo meka ne sa de ma me nyina so ma me kan se kakra wo ne se bibia di kesi pan e ma branch ekro ya atwen se kan e ma o twen se kan ne fra posifo kra ba mu e ma posifo no posi ni oba ekra ntre se ti me mo fo boy ansa na yetimi ache no ye de ne kra ho no kra no ye wo no mpane ansa na otimi aka me da na ya de bia se enya de e wo hota da etimi kwa no ayo okay o mu anaja ma agba fe mbako enti no eda no kwesi ada no me kra no ede yare a eba na ekwa yi no de wadaruma menye doctor ni na ma ya na ne otisen enya maaye no otisen ya na oye kama te se de nyina nam hokoba ya di nkomo ye bibia senti no otifia one na busuafo nyina ate no o maame kuta nkora ne miensa ona e panyini oba na chantemu ana ketua ya wafiri mu anaso wagene nkwa afiri ni nsem ona e ketua kasa ketua ya wakotwa ne ti ona e kechiri enti no ono mo nyina na wo ho akyerese bibia nsi yidi a omo te se abusua kama enti me kwesi ada no me wadwura ana me start nya course free me kroma ho se honorable de ase o enti eba sa na me free from so police for no mo so free so for akyerese omo te see form enti me bedru ye no na me call fie okope ne wo fa ba kwa me ne no kama pa akyerese coincidentally ono so na asem no ebesi nanim Nina ne se ne ofa na efre no kofiapia Nina ne se kofiapia se owodem na abayo na wo hye o montemo no ebaaye kasa ne nyemo so no nkora ne maame no oyedwadini a eya okototo ne o ma free joso dwom na o de kwa tonsu market na wakoton nti according to kofiapia no kwesi ada no ye joso dwa madam na kwa akodi dwa free joso na de otaye ne se odidwa ne free joso wi a angels Prene baba yoano se fre kuma ne ka ho na munyina kwa moja ntweme nti wo fa to nsu ka free joso a oduru ha no afa mu yinu aka ne ho na one omo kwa to nsu akwa akodidwa no akoton ne nyoma enwumre wopon na one omo nyina abafie regular practice on omo ye I think weekends enti no maame no frey oba no se fre Messiah kan ho na mo mesia me bus stop wona me fro ka akrane ne maame kasa we afi o hwa ba mu an ba bia wo mu no ana owura afi ko ba ne ofa kopia pia ya mane ese ma se me ne kitu ayi mbra bat me hwe na mi hu no nti o kan sa kire ne ofa opia bontia na osia onu afanyine no onu ya ne de same ono na 20 years no ana o se ma se me ne Messiah mbra bat mi hu no ese same ne no mo asema ne so Messiah makuno no se wakune sai no se amakwa kukuno enti no oba ne de ayamsise ne dimirika san ref yokobo ne ofa apia mane ese ofa biti asema samekan oso akoku Messiah ana ofa so dimirika pie ba bontia obetu Messiah se klase na se oso ofa makwa kuku no akoku na mpekura menko na menko kirem ana mpa ofa ne friend na mfofo bi kan ho so omunko na ne ofa ase na kan ase bia wanti ase ana mo ba na ya fa kwa mo yefu mu kwan so kwa kudru to baabi kwa mo yefa baabi ene a promise for na bohye enti ehye no so ana so mo duru ho no ohunu se omotwa moja gu fom baabi etwa moja gu fom ase kinda ho enti no okọ na nim kakra no mo hu se ensuo bi eda ensuo na no akora no body da ho no ma chese ye twa ni minimum se kan a
ɔyɛ nyame dia a wɔda hɔ nti na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm kuma wɔ hɔ nti ɔfa sɛ asɛm a abrante ne kan ne sɛ ɔfa ɔne da ɔno mɛko no ɔpa mo nso nkum bi ɔmpa mo so ɔmonku ni bi ɔmo nku ni bi asɛm a sameka kyerɛ ne ɔfa no no na ɔhyɛ akwadaa ne ɛyɛ saa ne ɔfa no so ni mu ɛne ne namfoɔ no ɔmo san dan ɔmo ani ɔmo yɛ ho hwɛ nyɛ nti na ɔwɔ sɛ ɔmo de bɛfie no ɔmo bɛbɔ ayi efiefo amaneɛ nti no sɛ ɔmo korɔ no nso amane bom ni ade nti na pressure nso astart build from kroni ho nti no mmeranteɛ no ne mmabaawa no nso na hyɛ aseɛ etu di ɔmo akyi nti ɔmo kɔ hu body na ɔmo ba no ɔmo bɛhyia adɔm no akyerɛ sɛ ɔmo hyia deɛ yɛkeka sɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa ɛdɔm no sɛ ɔmo mfa ne ma ɔmo na ɔmo nso nko no bi but ɔfa no ntumi anyɛ saa ɛma ɛm sɛ mmeranteɛ no deɛ ɔmo sa keka ne kakraa ana ɔmo de ne bɛduru KWAMO ahemfie ɛbɛbɔ nananom amaneɛ nti ahemfie hɔ ana posifoɔ no ba bɛtoo so a ɔmbɛtoto n'ano a ɔmo de ne kɔɔyɛ na ɔmo san baayɛ a ɔmo kɔ nwura mu hɔ a ɔmo kɔfa akɔraa no body no nso a ɔmo de akɔ akɔhyɛ mɔkyere mprempren a me ne wo kasa yi nti wobusa me ada no kwasi ada no na deɛ ɛsii wɔ KWAMO no no yes ɔne akwadaa no tua namɔ no obiara ne yɛntwa wɔn so obiara ɛhunu wɔ mo ɛno na ɛnwanwa no in fact deɛ obiara ka no ansɛ akwadaa no ada suban bi adi pɛn nti no na nne sɛ nka akwadaa no mpo odi na kyerɛ ne koro obi nim asɛm a ɔka kyerɛ akwadaa ketewa a wadi mfie nso no ɔka kyerɛ na ɛtɔ ne tirim a ɔno nso ɛsɔre di n'akyi nti ɔka no aka ne sɛ ɛsɛ awie wasɛ adeɛ wɔku nipa wadi awu obi a wadi awu ne obi a wasɛ adeɛ wasɛ adeɛ nti we yɛ deɛ wadi awu ho wadi awu na we yɛ fra ne ntoma wadi awu ana woni awu no ɛyɛ wudi no krasem adeɛ yɛ yare a sɛbe wɔ yare na dwem no a asɛm no ne sɛ wadi awu no krɛ ɛna yade na hyɛ no ho a busua ntu ho anamo ana hade akosi yare no deɛ ne deɛ akɔyɛ busua mu asɛm obi gyina baabi a wosa asɛm ba se a ɛyɛ na commentary afa ho no yɛ bebrebe ebi mo ehun ne sɛ yare saa ebi mo se yɛ honhom honhom no kyerɛ sɛ efie hɔ no mo no ɔn sɛ yɛ santefoɔ de gyina nan mu di efie hɔ no mo no bosom efiri fie hɔ enti no another school of thought ne sɛ bosom efiri fie hɔ no na jama abɔ awura kwara ne mu ɛna enka akɔmo fa no na wɔ register yana no I can't speak to it but ɔn sɛ na make an asɛm sɛ commentary bebrebe people are of the belief say bosom no honhom na jama ɛwɔ akwara no so a yes ade no because asɛm ni see na ɔmo de ne ba ahemfie no I think your colleague media house be by TV for ibi on be interview no ubusa abrante ne nsɛm a ɔkɔ off track there wodi ubusa no mu ya ɔde ma onyina na honhom nkɔmɔ no wodi in fact I know